ya den mato ye yidwum on de ka onya obeto dwum no onya ya nka obeto nanso ɔse abra wo wuo ntoma ye den akyekire no yade bi ɔsɔ na koma ontumi humi mpo ɛne wato dwom no enti Job ka asɛm bi ɛwɔ Job chapter 6 nyame nipa yɛ fast bi ma me Job chapter 6 ɛyɛ de kra na matua Job chapter 6 Job 6:11. Job chapter 6 verse 11 and on corner. Don't say. Ma ho ade ni den. O se na ma ho ade ni den. Se me dem beto me ho me boase. O se na ma ho ade ni sen a me de beto me boase. Nanka obeti ma to ne boase o. Na sa ho ade na wo de beto ne boase no eni ho. Ena odwontufo eti. O se ma ya den. Ena ma to aye idwom. Yes, God time. Ena na ye preach the whole month. God time onyame mere ye twa nyame mere. Unya yanka betwen. Unya yanka betwen. Na so ahode ni ho. Police fo de wo kɔ. Ye be kyerɛ wo be ye den. Na matu aye yidwum to asoma me. O say. Ma ho ade ni den. Ah, ma ho ade ni den. Sabe me beto me boase. Me de beto me boase he. Na ma wie die. Na ma wie ni die. Ma wie ni die. Sabe kra be kyerɛ ho. Be kyerɛ ho. Oh, na ma wie ni sen. Mani da so ni sen. Ani da so bi ani ho ma o sabre se de hu hu. Enti ya o se amwo bi antimi mfiri ba bi nya den emma. Aya o se bibi pa bi antimi mfiri Nazareth nya den emma. Enti ma ho odi ni sen. Na ma wie ni sen se me kyekere me ho. Orofo Awurade wo ho wate. Amen. Onye daadafo Nyankopɔn. Onye daadafo Nyankopɔn. Ye de we betwa mu keke. Ye de we be prepare wo keke. Orofo ye wo the whole month. Nyame yi saade de to yakoma so. Say ye preachi sa topic yi ene na sem. God's time. Onyame mre. Nyame ne pe. Anaya ne pe. Ye de be wie ende. Said the month, the last Saturday of the month, and then I watch it near a month for from. Yet the Yamia say, or not do my what they do me yang. Ninyansa, Nini Nimudie, our de my yang. Then in church, our de my yang. Now what the ma won't so. Now what dear follow, sir, I wish and the day I did baby. What's in my day, number 12? My word in the saying, I made a chain. Sa wo dwundwu wiem na hwe wiem hu a wo betu anamo bia wo so ye den opɛ sa wo dwen na sa wo tena ase wo hwe na mfofo a no mo sha bra base ono no mo firi ase ono no mo tena pre mo bedu ye obi mpokoro de wo bedu gya no na so obɛfo ho ayeye agya wo ne krata ne nsaka ne de agya wo enti ba sa na otwen no e wo hefa so betwen bi wo na so wo se entafo mpo ba ko bagya ba ko Onyame a waka se obeye no obeye ono na wama o so free Africa edu obeduru ba bia wo yi obi akọ school pa okura diploma o pevisa keke yare jete no yemfa ma no but okura de pa o chaw itaka mo kuma se no ye kire mo force yesi basi yenko jami hamna mbo hu ani de mo ba airport ne de mo ba force mo ba bruchiri na so biti akra ba wa se da kra ko se ni dwa e wo airport to ton niam so still hallelujah fa no ne ko anu ase wo ko ba sa wi sa ne ko ba orofo onyame oye bibia wo ne mre mu last week na ma ye hu bibi se onyame on pentam enye na de na on ka kire so nya den enye na de ne mre na ye mre pa and for the whole month for the past 4 weeks nia ye fi ase ni ye di be wie no
ebia wo ne yan hyase the whole month ne topic re nyame emre onyame mre me wo mre onso wo mre but ne nyina no onyame mre no ena ye mre pa ne mre no ena ye mre pa onu onim sene obo yen sene o hihye yen entina obi aye kokko obi aye tuntum obi aye tietia obi aye tenten obi aye kase obi aye tiatia onu onim sentia oye obi bia atams ye funu ba kumpo utim se enkwala no mpo omo nse kase ne nyepe keto ne nyepe ensesan ye den ewom nyame no onim sentia oye bibia saa enti odofo for the first week no nyame ma yehu bibi ewo na semu ewo Luke ngoma no ayedi kan Luke chapter 1 about the birth of John the Baptist. John the Baptist na wo mu no ekwan afa so na wo ne baaye no na nyame ma yehu na omo yehu awofo a omo wo no no nia omo fa mu ne nia na ka omo pe ne nia na ka omo hwehwe abra na ka sema omo mu na so ne sabra ne nya wurade bre sabra ne nya wurade bre sansan kaminim se ababa wa ne abrante mo ware a I know say before somebody were ma prani bibia fine till after 2 years 3 years you know you were expecting baby say Abu Friday ebeba and I know say sabra so no Zachariah and Elizabeth na omso thought no mindset no but now mindset no enya soro de ni bi de nyame ahyehya mo soro no na enya no bi na se nyame mere no so se so a it doesn't count age and fall fear what the home so ya bofra so ya panyin o de bet year Obama edibe president and then year Trump edibe president year Lawrence edibe president and year Nana Akufo-Addo edibe president. Until I know say Nana the first time and the second time ni nyina no ni onu kura mpa ba na yire be pa ba Nana be Friday nyai na temdie no kura doso but ne nyame mre mu no ne mre mu no ena wa hyehye nti wase enya ne ho hare ena otumrika oye den odi kan akuturuku nya ne ho oden ena okon oye den odi nkunim abasobon firi benkum ana mfiri nifa emfiri apoe ana atoye efiri awurade wase man sidan no a odansifo no oye kwa na se man we kro no a oyamfo no osiri ho pekwa Bible say abra Zachariah egusu eye na sofu dwuma no with all this na nsanka the expectation no one give up so obesu nyame one give up so obetu ya the tithe one give up so obegin money offering one give up says no to obekwa sorry nemum oye de ese gidini eye na bra ni na nida so asa no ho ni nyame ye den apie o she ni din anonyam enti we ni nyama bia ehu the first week no o say Zachariah awurade atie umpaibo na mpaye bia wabato wadadada adoye bia waye dadada ama obi no emre beso obeti aba no yemu bebre na mo a papa bia nipa bi ye no na nanom o ye maame ne ye papa nom adoye bi o mo ye emre bi atwam enene ye nso aso ye so obi di bi ye ento odafo the first week no the hu o second week no so no the first week the hu say wo twa ya wurade a enhwe wo age enhwe mre na akọ no enhwe fie dodo a wo di ababurukyire enfie dodo a wo di akwawade ni mu fie dodo a wo di asie sika still untimi nya japade ba se nyame mre ne so a onhwe age no obeya de a ebepro adwene nti asie so second week no so yehu bibi wo Exodus chapter 32 Mose ngoma etosumienu eti aduasa mienu sa se abra na emre no omo prepare omo du bosha sase no so no onyankopon hu omaya ombekom enipa bia ombekofro mu suban ni abrabo ade asie hu ni say now we don't have Moses anymore
Now we don't have Israel people anymore. Those days, no. Eyaminu mienu. Enti nyame ka bibi se ano kasa fa minu mienu your present life. Aye wom. Ni nia ye nam, ni nia ye bekom. Enti na nyame e ma ye hu bibi se oman ya ba mu oman Belgium Antwerp. Ana oman England London babia wo France Lyon awo Paris awo Acida Radio. Onyame ebaso hu se oman no omo culture omo mu Europe a oba betima ware oba bema betima ware bema ba Ghana entisa but ya fiwo na ye ba ha nyame wo nsuro bi a wode ba man but through sa blessing no sa niema we ebetima befa ya kwan mu entisa wa ma ya ne ehu se e abomination a wan hwe a e befa ne sa enro na me ne mrantie mienu bi e kasa abrofo mienu na me kanya me asama ba ko ka jeme so ombelivu se nyame wo ho first no believe ba ye say ombelivu me say why and also ya ne grandfather ayeden awu with cancer enti nyame wo ho a kama sa dia amba am say brother who point pa ba dia pese me tro ne say a time will come mewu wo kura wo si wo bewu ba eno nkyere se nyankopon nye den oni ho onyame ede e wo ho but wo trans ehwehwe o grandfather no ebi abrabo bi oboye yare ebetima to obi bia yare ebetima to obi bia whether our life you good and nan you good yare bi betimi abo ba obu also abrabo mu ebetima mananya infection bi amana kunu but ebia won kunu sa ba nia me pese me tro ne say abrabo no enye asasi so abrabo no start abra wawu no ene abrabo ne den start san say hon bibia entana se wonya nkwa eye nkwa entana da nkwa ukọ hela uda hell mu da hell ujani mu da ente hono enyama den start omyamie no meka ba ko se ya wo kire me nyina me nim Oma mahunu. I'm just listen. If you cry Bible kasati ansa. If you cry say uje wasi se Bible ya okane nyakura na ensan na wo nom no. At the end of the day no you get infection. Be fight against your body. Sa bread ya we are strong. Unyi na bo say e be so let ya. Doctor say me hu say ukoye operation. Na ne onom nsa no. Or more percentage change. They onom nsa no. Enti sakura na against your health. Wasi brother dia wo ka kire no mama hu na minnim. Enti niam bi wo ho a ye nim. Enti na bra na Israelfo ebe ko no. Nyame pese o chi se emra bi ye den emom. Na omo ko omanfom. Omo di so. To frɛ Moses. Se bra na be ke masam ye den fa koma me ba no. Okra om di na chi ja Aaron ni mpanyifo no. Acida Radio. But oman no antimi anche. Antwen. Just 40 days. Oman to me. Omo de ohaw atetie eko Aaron so. Ema Aaron so wantima anya den anyina. Wo ananka ugina felo anim. Na wo waye odifo. Na nyame ya Moses nyame. Na okasa na wo di asam ne ma felo. Ende wo wura free nyankopon no. Esa se oman ne se omo de omo pese omo sum nyame nti ye nyame bi mayen. Ene sa na wo so obia ti se hallelujah bia no na wo di akire. San say yebo Yesu din wo ho. One de se obeye obenya nya yale sa no. Ene de hia no. Ebi na omo ye ye de pese ye sum nyame nti ye nyame bi mayen. De na omo practice no Egypt no enu bi. Enti ema nyame bu fuyi. Ema Moses kura ya den ene nyame kasae tie awurade wo ho se awurade jai abufuo no abufu na basoro dodo jai enya sa oman no a okoyi omu firi mu no ombe sren se opeye kuyenti na wode e ba ha mo abufuo ni nkofom kakra onyame mpotie advice from Moses ema ni jai ye enti se ye bufu a yetimi
etie sanse abra wo kokko ntokwa abra obuofo akoye bibi no obi obeba wo nkyɛn abeka cho so da bia e onyankopɔn no nyame nam nipa mu na ye na de nyame nam nipa mu na ye na de ta bra nyame bufu ya no Moses kasa kyerɛ no nyame yɛ den etie ye na bra Moses susu aba no obedu yi no na ɔma no de nyame kan ne no na ɔmo yɛ ɔno susu a na ka o advice nyankopɔn no wantima nso na bufu mu ebi nie ene da yesi ye ka nyame asɛm akyerɛ wo sɛ twɛn na yɛn so eba ɛdeɛ na yɛn so yɛ ne ka ne deɛ so easy sɛ obɛka kyerɛ obi but practice no sɛn na yɛ no ene asɔfo bebre kasɛm no adivu bebre ɛka nsɛm no isabakafo bebre akyerɛkyerɛfo bebre kasɛm no but they don't follow Paul ka asɛm bi ɔse yɛma yɛabrabɔ no ɛmfata sɛmpa no a yɛka no ho Moses bɛduɛ no ɔno ne bufu yɛ ɔto gu yi ɛnti wei nso so ɛka ho yɛsua abufuo how I be control the temper patient ɛwɔ ɛhɔ second week no third week no so no yɛhu bibi ɛwɔ Acts chapter 1 ɛne 2 no beginning no Asida Radio. Sanse na asuafoɔ no edi Jesus akyi. De bia wɔka na hinie asɛm ɛden ɛkyerɛ wɔn. De bia wɔka. Enti ɔmo di n'akyi deɛ. They know say ɛdenala okodi hina. Yɛnso anya bia kwa no mɛkyia me. Anya bia kora no me nso mɛyɛ nsaguni. Anya biara men so meye sei se obi di hina saa ye wonkonya hene ye woni fa hene ye obenkum hene e wa chiam de okita chiam me poma obi a entina asuafo no mienu ma me kɔ Yesu nkyɛn kɔ kyɛn se o tra hene no anka ma me mai ba akontra benkum ne nifa obi a preposition saa bre no and they know say at the end no they will get something from Jesus wo ka we no nyina One my hinie no. One my hinie no. Kofi say ya bɛkyerɛ yɛ dan ekokum. Ye kunwi. Ye no say ye need aso yɛ dan asa. Ye nko back nko yi na ma na Matthew minkosa enko renew me party na ye ntoma me na me nsan enko ye task corrector na obi adwe ne de ho. Ne nansa so wa yɛ dan wasɔre the hope is on. And that's one way abba. 40 days. Oko. Ye bisa se ahinie ne sabe na de ahinie be mayana. O se mon twɛn. Mon twɛn. Jerusalem, sabe na Jerusalem. Eye babia. Oko ya hu Kristo suma. You die before your face. Oh yes. How na nsa na Paul ko ye yekunu Jerusalem how na Yesu ko ya ye no wo si yansa ye dai yen ko twɛn wo kure mu ma yen firi ha ne yen ko Galilee yen ko tran ko yesiemo obi wo se mon twɛn wo Jerusalem ma mon ko the power of waiting yen twɛn. The Bible says, "Omo ye obedience. Omo ye den, omo train. But during your waiting, no, and then na wo ye. And then ye nyina ye train. Ya the profile bi atotum. Ye the name bi ye train name bi. But once I will train, then na wo ye. Ti ye kika Acts 1. Na call Acts chapter 2 hono. Ye hu say, abra omo train no. They all gather with players. But of what? Asida Radio. Do your waiting and fan paibo niagro. And fan paibo eniagro. Ma o kaniano. Ujano and tele. Maninya de and tele. Mona e tele no. Sanse Bible say Daniel bompaye 21 days fasting. Bible says the first day no one already reason the place here then a man no na bisa de no but the princes of Persia
ɛdɛn ɛsom sɛ ka Daniel ankɔ so amma mpaeɛ a ka de biribia yɛ dɛn ɛyɛ kwa Bible so ogu so yɛ dɛn ɛbɔ mpaeɛ na Awurade hu sɛ was Daniel still praying adeɛ sɛm de ama no ɔkyɛke yɛ kwa ne sɛ na ɔbɔfoɔ no in captives ɔbɔfoɔ no mpo yɛakyerɛ no ɛde no ahyɛ baabi nanso Daniel mpaebɔ ɛma yɛkae ɔbɔfoɔ kɔyi ɔbɔfoɔ mpaebɔ ɛbɛtumi agye nipa wate ɛbɛtumi agye obi wate woa na wobu ho abɔmfi woyɛ wo ho sɛdeɛ wodeɛ woka nyame ɔntie onyame wobɛtie wate Bible sɛ na berɛ a ɔmo nyina hyia da no mu a ɔmobɔ mpayɛ no ɛhɔ na the promise no yɛ den ɛbaeɛ ɔdɔfoɔ waiting Bible sɛ mframa mu ɛden yɛ den ɛbɔyɛ na tɛkrɛma a ne mu apapa sɛ wodwa ɛbɛsisi wɔ mapampam before sɛ bɛba no mframa yɛ den ɛbɔyɛ during your waiting no mframa bi bɛbɔ mframa ba a yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ mframa yɛ mframa ba a na sɛ wodan nyɛ strong a ɛbugu mframa ba a nnua yɛ den ɛbugu na no owie a bɔɔyɛ na nyame adom nsuo bɛtɔ yi that first day na nsuo tɔ no that was last 2 weeks nsuo tɔ no babi a mepake me car frama boy abudua da me car so say plam anopa me sɔre ma bɛsɛ kɔdwuma bibie ya broni bi gyina ɛsoro hɔ 4th floor se bibisa hello yeah call the police I'm say adan osi dua bu ato car no so mpa me kɔ ya dua na ere bu ato car so say ready onkoko buami cause this time I feel I'm free police as abre makwadwuma mu tambe ne ho ade static car so onkoko buami static say me call reverse kakra and I'm here dey me nyame adom car no ho ba bi kura nya den antimpo na omoa o se mesoma mabofo wa besoa wo nsem biare de bebu o ebeto ba nyame bi de ne nsa ba den ebesom e de ato oboko bonefo no wo chinchin oprane eniema bi baba nsa bi baba eniema bi se didi wonim o abrabom enti se no se wan twan a awurade na anyi wo awurade na ndi ahu se there's no condition is permanent ubetu anamo bia wanya insane beba no na woni ho ba se insane bana se wugina wa ho na behu se ona wo twan awurade anim no omo ma hode foforo ena yebetie nyame asema edi wie sa topic yi na onyame hira wo se wonsoso waba tell rice nyame hira wo bomodin so obehwe ena betis bonsu secretary nyame hira wo yegusua wo god time no ena na yede wie yehwe bibi ewo onyankopon asem mu na odofo yemfa enwie program no yehwe bibi wo Isaiah chapter 40 Isaiah ngoma ne eti aduanan ntichemu a ye donkron nyame nipa mepacho yenko aduanon because donkron oh sorry up chapter Isaiah chapter 40 verses 29 Isaiah ngoma ne eti aduanan ntichemu aduanon kron amen onyankopon Accident Radio ye behwe sa wo twan urade ani mu a the benefit bi a eden ewom enhyira bi a eden ewom adom bi a eden ewom sa wo twan na se wo anwane na se wo twan a ema ni duru hɔ a enema bi a eden ewom adom bi a eden ewom die nyankopɔn eden oye wabrabom enti se ne se wuti a wo se wo twan na wo twan no enye kwa enipa be hu se wo bre enipa be hu se wo kakire wo de debia na wo ti radio na wo ti nyame asem debia na ati aso dam na abom paye emre ko no hu ana ewia sesesa no hu ana wo de debia tade ayo ya no ahye life abam no hu ana ase ona wo twen urade anim no nyame ni pa yenko amen amen no say ona na wa ma de wa bre to me orofo wa bre se obi mre ya nyame omma ni to me
se sukom ni obi a onnum nsuo se ekom ni obi a onye den onidi awurade se ono na omani a wabrɛ yɛ den tumi na ama de oni home ahoɔden dɔɔso ɔse omani a oni ahomia ne tumi yɛ den ɛdɔɔso emaburu mpo embre ɔse emabum mpo yɛ den ɛbrɛ na ɔpaaba na ɔmo paaba na emrantie ehwehwe ase embrantie ehwehwe ase na wana ɔtwɛn awurade no ɔna wɔtwɛn awurade no benya ahoɔden foforo ɔmo ho bɛgogo benya ahoɔden foforo ɔmo anim bɛgu ase benya ahoɔden foforo saa start bio 29 mami ɔse ɔno na wama deɛ wabrɛ tumi wɔse hwɛ ɔno na wɔyɛ den wama nea a wabrɛ yɛ den tumi ɔdɔfoɔ ɛnɛ enipa bebree pɛ tumi ɛwɔ abra ɔmo mbrɛ na ɔmo apɛ enipa bebree pɛ tumi but ɔmo mbrɛ na ɔmo yɛ den ɔmo apɛ enti deɛ bɛyɛ ne sɛ they try to get their own way shortcut na ɔmo de apɛ saa tumi no enti na sɛ duru sɛ election duru hɔ a ɛna hu enipa ɛkwana yɛ fɛ so yɛ den ɛfa tumi ɛnɛ aba nyame fie ɛnɛ obi mpɛ sɛ ɔbɛtwa awurade anim wɔnante nyame akwan so wɔde ne yɛfo atoɔ abɔ mpayɛ atutu nanam ɔsi awurade akwan so na wɔn kokoro abɛtena ne mu na wɔtete ne kakra na ema oni dia ne sɛ ɛkwana ɔbɛfa so a ɔbɛnya tumi no ɔbɛnya position no ɔbɛyɛ de ɔbɛfa so enti wobɛhu na sɛ kɔnkɔnsɛm na ɛsɛ okodi a na okodi saa nkɔnkɔnsa no sɛ adeɛ bi na ɛsɛ ɔtɔkɔkyɛ sɔfo a watɔ saa adeɛ na ɔde akɔkyɛ sɔfo ɛyɛ sɛ wobɛkyɛ nyame nipa deɛ nhyira wo mu papapapapa sɛ wonim a meka kyerɛ wo nhyira wo mu papapapapa na mmom your motive no motive behind no adwene a di saa adeɛ no akyi na a wode kɔ no ɛno na bɛma nhyira no ayɛ dɛn aba ɛno na bɛma nhyira no ayɛ dɛn aba sɛ wopɛ position bi nti na wode kɔyɛ a wadɔyɛ no ɛbɛma no ayɛ ma saa position no wanyɛ hɔ na bɛhwe ase but sɛ woma no yɛ nyame ne pɛ nyame no kwan a wobɛhu sɛ wompɛ koraa ne yɛfoɔ so sɛ bɛgye yɛ yɛfoɔ so sɛ bra bɛgye yɛ hɔ na bɛhu sɛ yes time no ayɛ dɛn atu wɔse ɔma ɔno a wabrɛ no yɛ dɛn tumi na ɔma deɛ oni home ahoɔden dɔɔso nea wɔnni ahome no ɛnnɛ how's your condition mene wo condition a wowɔ mu saa bere yi menim ahoɔden a wowɔ saa bere yi wonni ahoɔden nanso awurade sɛ ɔbɛma ahoɔden a ɛboro ahoɔden nyina so yɛkɔ enum na ɔma deɛ oni home ahoɔden dɔɔso ɔma deɛ wɔnni home no ahoɔden dɔɔso emaburu mpo ɛbrɛ ɛma pum yɛ dɛn ɛbrɛ na ɔpaaba mmeranteɛ hwehwe ase na wɔn a wɔtwɛn awurade no wɔn a wɔtwɛn awurade no benya ahoɔden foforɔ benya ahoɔden foforɔ ɔde ntaban mepa kyɛ twɛn me ha kakra ɔsɛ ɔno a wɔtwɛn awurade no obenya ahoɔden foforɔ ɔsɛ mmeranteɛ mpo paaba na wɔn hwehwe ase nkɔkoa paaba mmeranteɛ paaba ɛhwehwe ase hwɛ wokan 1 Samuel chapter 10 no Bible say abra so agya soma ne sɛ ɔnkɔhwɛ ne donkey ne mmerɛ no ɔno deɛ n'adwene nyina ne sɛ ɔkɔhwɛ n'agya donkey but no onim sɛ onyankopɔn ɛbɛma no deɛ den abɛdi hene Bible sɛ abra ɔkyinkyin a ɔkɔhyia a nyame diifoɔ no ɔka kyerɛ ne sɛ kɔ abra a wokɔ no on the way wobɛhyia adiifoɔ bi sɛ ɔmo yɛ den ɔmo hyɛ nkɔm na through there no nyame wo kokoro yɛ den ɛbɛpa wo so na wo so yɛ den wobɛhyɛ nkɔm no bi Bible sɛ abra sɛ ɔdu hɔ no ɔhyia adiifoɔ sɛ ɔmo de mpintini sankuo ayɛ den ɛba na ɔmo ba nyinaa no deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo hyɛ nkɔm na abra sɛ ɔdu hɔ no ɔno ɔmo hyiaɛ no nyame wo ho yɛ den ɛpa wo so
ɔno so start yɛ si ɔden wɔhyɛ nkɔm I na said Bible the sɛ radio. enipa na ɔmo wɔ hɔ no ɛyɛ ɔmo nwanwa ɛnyɛ sɔɔ nie sɔɔ a yɛnim no ɔbɛyɛ den ɛbɛyɛ nkɔmhyɛni sɛ nyame bere do asa de teɛ sɛ nyame honhom ba wo so asa de teɛ abra tumi ne ba apostle no so no oh Bible said the first day Peter kasaye nipa more than 3,000 of whom awurade anybody who Peter obviously na nya Peter nie na fe de hwe who say yes they under the gospel of Jesus tra Yesu na ase sua de fi Yesu na ase na nyame honhom pa omo so no se Peter kasa ono anaka wosuro ababa waketua bi eko huru ane ma ne di na Jesus no ene otimi gyina wo se kasa why ne na yentie eyawurade ne na yentie na anipa ne se nyame honhom ba so a omo wa hoden fofo enti abra ne honhom ne ba so no anybody say na nya so ana nano na oburu obi wotokrom hai enya so na nano okoye obi 419 enya so na nano no ogina red light mu no enna de de no be ya macro leader o twan awurade anim o twan awurade anim a o twan awurade anim a abra bi no ma pa ba Acid Radio. bi no ma pa ba san say bebre no e ba se ye kwa omo be kobi ba omo kom no omo mfa nyame ahoɔden ensre nyame ahoɔden nemom ebedu biribi no mframa bi ba nhyira ne bɛba no mframa ne bɛbɔ no bo nso ma pa ba na omo hwehwe ase enipa bebre ahwe ase sɛ de tro ne ka no emrante bebre ahwe ase bebre sɔre wɔ nyame mu utim sɛ yes omo kasa wote sɛ mpa nyame tumi yɛ den ɛwɔ mu obi tojuma wotim sɛ ɛnɛhwɛ obaba wobi sɔre na sɛ wɔbɛyɛ gospel singer wohwɛ the beginning no how wɔto nwom how ne dressing a wɔde bɛba puppet so abɛgyina ɔbɛto nwom abɛpagya wurade but bɛdu ba bi no bo so wɔpa ba na hwe aseɛ nko a ahwe aseɛ nko a ahwe aseɛ nko a nanso wɔse wɔna wɔtwɛn wurade anim no to asoma me wɔna wɔtwɛn awurade anim so obenya ahoɔden foforo ɔbɛma ahoɔden foforo ɔde ntaban bɛforo sɛ ɔkɔdeɛ ɔde ntaban bɛforo sɛ ɔkɔreɛ ɔbɛtu mmirika na wɔmmerɛ ɔbɛtene ɔbɛnante na ɔmpa aba amen amen but they that wait upon the Lord Acid shall Radio. renew their strength. oh yes They that wait upon the Lord shall renovate their strength. They that wait upon the Lord shall repair their strength. They that wait upon the Lord shall restore their strength. amen And the Yahu Bibu ha renovation, repair, renew, and then restore. O sa wo twan wurade a sa nneɛma na we nyinaa no ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ w'abrabɔ mu. Renew. To renew means to bring back to an original condition of freshness. What they brought back, original condition. Original. They said they're not there no. Ne etie in the beginning no. Said they're not here no. Omane ba yesa. Omane ba yesa. Sanse wo paper no. Renew. Fane say wo paper ebewu. Wo kokore den e ko renew. Na akoko renew a itimi ka say first na ukuta 1 year now you be more 5 years on wait you no be no wa nyame ayden ama wako wanim wa renew amount no renew susu na ehwodin bam te say the beginning no na wasa ayden wa ma obi ayden aka ho those that they wait upon the Lord no God renew Acid na say Radio. one wait dia you cannot renew everything. So the more now we train no, you see, adia si faako a elase, ewi nalechi. Enti asi wache no, en nalechi ye den ebeba. But hon kokoro baba be sampepa. No obe hoover so. Now the original paint den abefa. Tubo say renovate
wa renovate ade no ɛdan bitimi si hɔ wotimi sɛ dan we de ewura fuo ti ho saa chance agusu nyina yɛ atete paint ni nyina alas ɛkɔ but wo behu a abrochira behu ne de tent bi adan abefa ho ye de tent bi adan abefa ho ne abɔ date agu ho 2019 February ye bewie enu ho na abo si ya wade na fi ho wo say adan renovate enti obi a wo hu ade ne da no wo hu say eh ha do mo si dan mo si ya no mo be si dan wa ha but obi a hu ni beginning no sa na nyame oyo o twa ya wurade animu a he renovates me to do over or to make good any depredation of something edan bia yesia wo hu ni se eyemono nanso na nyamono in the beginning. Acid Radio. Foundation is the same, but the structure no ya wa ho ya den I renovate. Those who wait upon the Lord shall repair to put into a good or sound condition. And there and sound good. Now I call repair. Oba repair you know, obo sa de na den e sound good. After say the next sound first no na e bɔ ne hwene no embo bio. And next say na enipa hunu wo because you are waiting upon the Lord. Your sound is not correct. O kasakura nipa mpe no matie. O kasakura nipa mpe. Nipa mpo empese no betra ka mu because of yare bi a aye wunti. Ye kwa ye ne wonko because of yare bi a den abonti. San say wo sound na wo sound enye but onyame se men kan kiro. Emre bi adu, emre bi beba. Wo sound no be sound different. Ebe sound different. Na onyankopon be ye niam afoforo. But unless you wait awade no niam bi nkoyie onyame be repair niam awate amen awade ne niam bi nkoyie but se wo free mu a unhu nyame no onyame no but wo dance die bi se obedi na dance die bi se ade wo tena ase wo tena ho na wanya bibia den aka a che awade no onyame. Those who wait upon the Lord shall restore their strength. Restore. He will bring back into his position. Adebia friwunsa. Adebia yira friwunsa. Adombia friwumu. Na so nya nunti na be frewrade na ase. Wait with the prayers. Wait with your worship. Wait with your giving. Wait with your tithes. Wait with everything I say Christo ni ogidini oye. But emre ne be so. Nyame wo mri bi na sa mre ne so a. Nia free unsa no, nia ekoye no, e be samba bio. Because he is the God, have the power of the resurrection. Bible say, Abra ye born asenu mu no. The people that they are there, especially Mary Magdalene and the mother of Jesus, because the apostles they all ran away. They all ran away. John, they know hobby. They see his body. Said the body near them. And yeah. How are the body? You scratching no. You titin tasuogo no so. Your body is say. But the 3 days after 3 days time no. And now Thomas Aminjini. And you're the same person in here. I just said me who someone has one radio answer. Onyamino nim say Thomas baby sa asem no etino ma tokro ne yeden eda ho no adan ne body ni nyina de e recover good e restore good na tokro ni nko ade da onyame oni mu adwen. Oh yes. Onyame oni mu adwen onu se Thomas baby sa ade no adan wo bi sa se ma me hwe fit tokro na nsa ne mo wunsam because obaye no be new creation. Abodi foforo ye hu ni different enti sanity ye se obi ba Kristo mu a no ya abodi foforo sa wo twa ma urade dade du a oba ya foforo enipa be hu san se abrantie no a na o ya bubu oni na o da asori da fefe na no ono dia 20 cents 1 euro no asresre. Bible say one day
one day John ni Peter do hono the power come upon them omo kan nyame asem e kire no abrante ne den e sore ye people are no mo fi say yes san ho akọ asore ye pon ya ba yes san ho akọ fie no he joined them tama na praises na den aduru ho eno ane se wo den wo tietie om na so eno ane se wo den wo tietie om na so na san de na na ya de ne nduru ho bi Acid Radio. na ya san kwa ne nduru ho na mo se enya brantie na wote ha na wo stress sika me kwa me man sika yi enya sa brantie ena wote ha me po me man sika yi but wana wo twan awurade anim emre ne so a ono de wote wo no na ne mre no de kwatena so kopesika na so no onum se nyame a hyemre bi date bi aden amma no orofo those who wait upon the Lord he restore their strength ahodi bi afru mu ana odwotofo ne kan na meye den na mato ye dwom abra wo ntoma akekere me owu yade akekere me owu amane atumi meye den na mato ayeyi dwom orofo ona wo twa awurade anim no awurade mo ma hode fofo nyame nipa bramu Amen. amen Ona wo twen awurade no. ona wo twa awurade no Mo ho de fofo. Enu mi no ye twen awurade. Anasa ye de. Ba ose ona wo twen awurade no. Onya ho de foforo. Na omo ntumi. Eso wan twen awurade atumi na emma. So o ma do abre tumi. Acid Radio. How no abebrese na wonamu no. So wan famu a tumi ne usanka. Wan famu tumi ne usanka. It is all kwaya exams. Was one sua de na utimi kwaya exams na ye pass. It is a bit many aboten yet make awurade out of 4. Oba be ahode, oba be tumi foforo. Oba be ahode foforo. And then bebre Christopher bebre timi twen awurade anim. Sasa ya yamre ya paaba. Yetimi twen orofo. Se betimi atwen awurade anim. Ne yeti awurade ne a. Oso oba ma ahode foforo. A check kan e de no. Etemu oba mu orofo ma oba mu so okwa mane ne o anya bebrese mu. Sasa obone fo de bia no ko pe wani guase ope wo haw ene amane. Na so awurade se so betimi agina no otimi atwen a. So betimi atwen na no ka te asuafo se montwen ha. Montwen se hu nkonkro na de beba mo so. So ko montimi atwen ka hu nkonkro na timi amba won so. Na so betimi twen Pentecost da no. O mo twen. Orofo otwen ayade a ehu hia. Jesus Kristo ni bia wa brabo mu. Otwen e ma otimi di nkunim. yes oh yes Otwen e ma otimi di nkunim di wa brabo mu. Acid Radio. And I know Sarah otwen. And I know John the Baptist. Zachariah one na yire. Bible so no motre. Na so no mo ni ba. Bible so o mo twen awurade anim. mo twa awurade anim O mo twen awurade anim. Enso wiye no. Awurade ehira o mo. O mo wo nipa soronko. Onofo entie de nipa ka wate. oh yes Enipa betumi abu obam. Abrabo onipa bebu obam. Ana nkwa da watena wa chesa. Ana nkwa da wone ma. Ana nkwa da wadwuma se woda se to ye dey. Onofo enu ho bo no wate. Enko ba bia tumi no wan bra obetumi anya sa tumi no. E onipa bebre ho asa na papa ka no. O ma mre no munya tumi no. Na tumi so a wan mra wunya ya na etumi hunu. Sa tumi ne entimi njina. Onofo ye otumi ba ko pe. Jesus Ye otumi ba ko pe bru tumi nyina so. astro bro to me nyina so And Jesus. and Jesus din And Jesus tumi. Amen. Onofo so tumi nya sa tumi na sa tumi no obi antimi nyimfiri wonsam. amen Sa tumi ne kura wa obetumi da kura akosi awieye. amen Onofo
yɛn kura yɛ gyidie mu yi amen sɛ ebetumi yɛbɔ tiri na yɛn nya anasɛ tumi na yɛn nya no ɔbɔnefoɔ no ntumi nyɛ na ekyikyim nyi firi yɛn nsam oh yes sɛ wowɔ tumi anaa wade nyinaa ɔdɔfoɔ amen ɛfa wo ne ɔha a wofa mu Jesus amanneɛ no bɛba ɔha deɛ bɛba na sɛ sɛne yɛn gyidifoɔ yi deɛ ɛsɛ yɛtumi kura mu na yɛtumi gyina sɛ awurade ɔbɛyɛ ade nyina foforɔ ɔsɛ wɔn a ɔtwɛn awurade no ɔsɛ mmerantɛ koraa brɛ na ɔma ɔhɔde yɛ dɛ ɛdɔɔso eti sɛ ɔtumi twɛn a saa ahoɔden no a wotwɛn awurade bɛma ahoɔden no ayɛ dɛ aboro so wobɛnya ahoɔden foforɔ a ɛkyɛn kane ahoɔden no wobɛnya ahoɔden a ɛboro so ɔdɔfoɔ yɛtwɛn awurade anim sɛ awurade mmerɛ no ɛbɛyɛ mmerɛ pa ama yɛn sɛ yɛkɔtutuo mabɔ mmirika ne bɛtumi atwɛn awurade anim ɛsɛ yɛtumi twɛn awurade anim a awurade bɛma yɛn nkonimdifoɔ ɛwɔ yesu dim amen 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 onyame pa nyame nhyira wo amen ɔna wɔtwɛn awurade ɛnɛ wɔse ɔna wɔtwɛn awurade anim no ɔmɔ ahoɔden foforɔ ne kwasɛm ɔma ɔna wɔabrɛ tumi ɛna obi mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ nti ne de ɔkɔ ɔ fa wei bra ne yɛ woba fa wei bra woba fa wei bra fa wei bra ne yɛnyɛ wei ma fa wei bra ne yɛnyɛ wei ma ɔdɔfoɔ at the end of the day no ɔanya nea yɛbɛtoo no koraa no ɛbɛsen nea mpo na wom nanso onyame sɛ ɔna wɔtwɛn no anim wode ɛtwɛn no akoma pam twɛn no wɔ gyidie mu twɛn no wɔ anidasoɔ mu twɛn no wɔ mpaabɔ mu na obi bia ne wɔde ne ho too saa papa wei so a na ne mu gu ase da ɔdɔfoɔ obiara ni hɔ nti bɔ mmɔden sɛ nea waduro no ɛma mframa na ɛɛbɔ no nea wotere nea wohu no ɛndistractew ɔdɔfoɔ ɛma wo movement bi a ɛnyɛ ne mu bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ so a na watwɛn na wotwɛn no a hɛ ɔse mmeranteɛ ɛpa aba na ɔmohwehwe ase wobɛwu sɛ ɛnɛ wɔn sɛ ɛturu ɛnɛ wode awi kora wode aborɔfo yi kora sɛ mmeranteɛ ɔmo wokɔ sɔ dɛm mmeranteɛ ɔmo nkwa sɔre wobɛkɔ sɔ dɛm nkwakora ne kɔ hɔ ɔmfa mfiri soro anom a wontumi ɛyɛ den paa sɛ obi bɛka sɛ wɔkɔ nyame fie akɔsom awurade saa bere sɛ nyame amfa mfiri soro amfa anom a sane sɛ wohwɛ neɛ kɔ owiase anigye na fɛfɛ neɛ ne nneɛma a ɛba ɔbɔnefoɔ ne prane bebree ɛnɛ sɛ woyɛ adwuma weekend a saturday sunday a yɛtua wo ka sen sɛ woyɛ weekdays yɛtua double 200% ɛne yɛtua sane sɛ ɛne ɔka no sam 2 no wɔse yɛnsɔre nti awurade no asɛm neɛ mobɔɔ no a wasra no no wɔnam kwan bebree so pɛ so ɔyɛ dɛn wɔsɛe nyame adwuma wɔsɛe nyame ma wɔrɔfoɔ nti ɔhaw no bebree sɛ no amanneɛ bebree bɛpa nanso sɛ wotwɛn a aberɛ de nyame asɛm ba wie nyame nipa yɛnka bibi kakra ɛwɔ Psalm 31:24 ɛnwom no David nnwom ɛti aduasa baako tikyɛmu aduonu nan once you are waiting ade a David ɛde kyɛn me no mmienu no ɔno there was a time na wɔtwɛn ewura mu na wɔtwɛn yapam na fifie ɛna ɔte wura mu ɛne nwan ɛna wɔhwɛ nwan so ɛne wati ne bi no dɛ no ofiri na kuma mu hwɛ nwan no pataku bɛkyerɛ mo kura no akɔ kum wɔn na wɔyi na fi nanum oyi na kuma mu ɛde nyamesuro ɛyɛ dɛn ɛyɛ n'adwuma no na no onim sɛ papa bi wɔ soro ɔyɛ dɛn wɔhwɛ no ti the more na wɔtwɛn no ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ wonya anammɔ bi wɔ a ɛyɛ sɛ wotuo baabi wɔ a ɛyɛ sɛ wogyina ɛna David sɛ ɔde ne deɛ yɛ mfa to ho ama me no mmienu sɛ the more na yɛ wait no anammɔ bi sɛ adeɛ bi sɛ ne yɛ sɛ yɛ ɔsɛ yɛ dɛn ɔsɛ monhyɛ den ɔsɛ monhyɛ mo ho den na monsi mo bo ɔsɛ monhyɛ mo ho yɛ dɛn ɛden na monto mo bo ɔdɔfoɔ no matter how situation the troubles bɛba biara no David sɛ hyɛ wo ho den wala yɛ den hyɛ wo ho den so wate aseɛ ɔsɛ hyɛ wo ho yɛ den ɛden ɛnɛ yɛbɛka asɛm no akyerɛ wo wobɛfa asɛm no wo na wobɛtumi de asɛm no ayɛ dɛn ayɛ adwuma wo na wobɛtumi de asɛm no ayɛ dɛn ayɛ adwuma awurade sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ yɛ dɛn
Shawhodin. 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 Na tobo. Na tobo. Mo a mo twen awurade nyina. Ah. Wase mu a mo ye den. Mo twen awurade nyina. Wanka so obia o. Mo a mo twen awurade. Enti se obi se on twen. Ono de obeye de obeye anya na de fast. Ah. Wo de twen. Wo twen awurade no. Wo twen na tobo ase. Na shawhodin. Oh yes. Tobo ase bibi biara beba biara no nya tobo ase e. Asam biara beba biara no nya tobo ase e. Said ye be say wudin biara no nya tobo ase e. Na shawhodin. Sa ade na wo ye no e be ye. Said ya wo twen no no matter how unsa beka. San say ye hwegidi a adi kanfo bebre nya ya. Abraham nanka o bibidio. Nanka wani daso e wo naja. Nanso gidi a onyaye no otu anamo no o hye ne hodin no sine bohu say anamo na wotu no ebesi ne yie san say wo twusu obi a osin naja anti David say mo a mo twan wurade no mo to mo boase nso ha ne bibibia mu no mo to mo boase ento boase awie ma enkonumdie oh yes o kan Proverbs 17:28 o see okwase mpomu anano a yebunu yansani Proverbs 17:28 o see se okwase mu anano a yebunu yansani okwase edin a onyasam yeden eka enti bibibia mu no yentu yebo ase na yenhye ye hoden ye hu se sane ebesi bia no yen give up ye be di kunim de kunudie baba ye hwe bibi Psalm 27 verse 13 na yen family Psalm 27:13 I say me jibi di se me hunu awurade ayemiye o se me jibi di se me hunu awurade aden na yemuye atiasefo asase so there is o se dey asamado asasefo atias o se atiasefo asase so saka ne bi o ma me o se me jidi se me hunu awurade ayemiye asasefo atiase so our heaven there be asase so atiasefo asase our hell asase so our asamado asase so nyame pa what asema asase o se nya gidie na hunu se ubede hunu awurade ne sese pa ne ne mapa wode ma wasas enti ye woni mapa bi o yedie bi e wasase so o se me gidi se me hunu awurade ayam ye asasefo asase so awurade ayam ye doson o woni mapa bi ma wasase so odofo enti re na wanku na bi when one can say media and that's what I think asasi so atiasefo asasi so onyame ayam ye bi wo homa have it there apart and we are different but asasi so ye die bi wo ha ubedie and the gidi ye say awade ayam ye na edoso no ebi be so amen shawodi na to bu ase na twa awurade na ona wo twa awurade no adinyina di buom ne viom wie those who wait upon the Lord can strengthen their strength those who wait upon the Lord can renew their strength those who wait upon the Lord can repair their strength those who wait upon the Lord can restore back their strength odofo gidi wie na show hoden na nya yam resem say onyankopon na yam ye a edoso no onsabeka bi wase asefo asase so na ona wo twen nanim no adinyina de bua ewiom wie onyame nka ho onyame nhyira wo onyame tu nanim nhyira wo amen onyu fre adom nkwadom for the whole month nia nyame dia mayen yesuan onyame nkai me no mienu nyinara emframa bia bebo aha bia bebo bia no onyame nkai yen na yentimi ntwen yentimi hye ho den na ma ye bonya du e wo awurade mu na yentu ye bo ase aha na mane bia bebo. There's no condition is permanent. Oh, yes. For the past month, na you be a nebo pa, na you baha, na in fact, na you de pass here for me. But then I me back when I person me choose to say, me she jacket and I me she coat to be mra because whether na sans is san.
no condition is permanent odofo ne wo mu no I started but the end your ho the end ne de onyame nkoto nenim awie na da wo hia no beba no ono nkoto no nim ema wo na da ne komo ne bone sel brapa the more na wo twen no komo bone bi beba o mu se dene be ye den na mato ye yidwom abra me fiewura ebeji ne sikai me bosomi aso a me betua kai me ye den enti na se me to anamo bi odofo wonnim adanhira no beba enti abra nya me ni beba mu no odofo wo betimi afre 003232906169 003232949081 and the WhatsApp line also adwuma yenu aba Patrick Bonsu me nyame hiraw nyame ka wonti na nemu hiraw na Terry Rice may the Lord bless you onyame ka mo ho mo amodwen on Facebook na mo amo share ma nkrofo nyinara onyame ka mo obibia ho onhire obibia nyame ni pabramu abra nyame ni pe ka say odofo onso nia wotie the whole month nia nyame de ma ho nia wosuaye ne nia opese urade boawo na utumi nantimo no ofre ne yabo ho mpaye na onyame soso letumi ayadwuma ye wie so ye de osore ye worship ebeto aso nyame ni pabramu amen osede osemo wani na awurade so woni na urade so na hye wo ho den na ma obo enye duru osemo awe de ma obo nya duru orofo wana wodi wani atono so na koku duro why na wodi wani atono so osi hye ho den orofo ese etimi hye ya ho den Jesus say wani da so bi wo ho ye wodefo bi a wa hye ye bo na ne bo hye no so no odi ne bo hye so amen orofo ajapa no wa hye ye bo eti so bi hye obo a ese ayede utimi ayede etwen so onyan nyanka okwasa aba be fa Sit down radio. e so no papa tifie na papa ka cho se kwaku be kwa aduma unu so woni da so wo papa ni mu what you say woni da so wo papa ni mu odofo mo be yetwe awurade anim ase yetwe awurade anim a obi abalade amen e pa cho odi ni babia ofrefre Mr. Santo Patricia Patini. Mama Patricia na ponti say The radio say and yes Saturday. Amen. The radio say but swimming na what can you actually? Amen. Amen. Then can no nemre no no enam kunimtie enam kwaje ewom. Yamin sramu. Machine na wo se manam. Amen. Because I always have to cast them with the young quadrants and assume way the young quadrants and quadrants. Nipper be a yaman, committing no nim yamino donya, maybe with a master, my more canny young quadrants. Because nipper do a problem or no muna or money your bonnet. You're the second part of God's time now. Mela Moses on Israel for Ja Elon Romano. I take here now on Namu, into no Mawa Yam before. This is a winner big castle, Moso Munjin Yamini, or no, the Musi Habaya, or radio. Or bet to me, I am a wanka data and a miniature and come the part of whom Yamis are financial. Some more Canadian, a young quadria, some papa, and you go to Jaja Mamma, a Jawe no kikam guni pass na so bi WhatsApp my yibi so for no ati asoro gina asoro man mo pretty say wo se ha na wo takira wa gina fa nkwasi asend say you excuse me to say here for fa nkwasi asend tina wo fie untimi fa mama asoro mu we wo kan kwaji asema mani pa na asatira abra bible class Jesus can Luke say nyane ni bi yela ba ko pekula yela no be kwa ko twena ye de asan de na ba ko hwehwe ne de na ba o de lipa na ba ne ni owom no kan kuna nsensem bi sei sabi adwama na wo bo no wo tena ase na wo twenya me ani na wo bo mpaya ya mi be yi be ma oh Jesus wo ka se o mene na nko yehia o ntumi mi hu ne wo no ho na batim ne na wale no wo kan sem bi sei kire nipa na o ma nipa ne nkuna nhye osanu manijidie wonyam nti adwuma moya ne de momo de ne de mabo ni nyina tofa bibia wom no odi nkyerɛkyerɛ we ya chi bia hu so onya bibia frimo anopa ise nyame amwa pa hanga me ba panyin no last month no nya
this year 25th July na ne papa koto tablet e de man kado Asida Radio. Anopa me so ya mbra me so computer na wo be sha se am no ye na me hu se ketwa ni kitade afa ni stream no me sha de o ye utum the stream na se na me se Richmond then na tablet na ye say wana you know to me no say mama Richmond no de ko no de ni nani ti aso at once the way I'm no wana me ya me hu se Moses before Moses no ni kwa nti man si le kora ma kan mo nyame ase nyame asa na nyame ya nti sama mo kan de bia bi wo mi yankupo onsira mo na bosumi so no de adom ye no yansi yamfa ye gidie nyina nwuram na ye behu nyame animo nyamwa ya bela bomo amen nyame ni papa mpa ya mami Patricia oh 2 million mo nyamra ya da wase amen ejave mami shonsa Jesus papa so sama koma emotie oh yes mane ni wasem so papa Jesus. tumi biara be so de tia no ni Oh, fifo yes. de papa e pressure tumi na in Jesus na name so je ba kwa no ajo Oh, yes. fifo nyina na no ma Paul kasa says Jesus so ontie de Paul ka tia no no bia na kuma mo se de bia ha na kuma mo no amen ye so se papa mane nya nhyira Mane nya na nhyira. otwi nyina ye de ne shonsa Oh, de difini ne fiba mu kan ho na adwuma sam ne bi biara ode ne sabeka bia so so mane nya nhyira ma no and manyam ka odin se o ka no ho ontumi kro wase Asida Radio. Yesu Kristo dum mu adominity amen nyame ni papa asoma ye na amen omi odofo yentwe awrade anim amen e wo so wana otwe awrade no omo mu tumi omo ahode foforo oso na dodo oti onyankopon asem no wana oye onyankopon ma wana oye onyankopon ma odofo se betime atwe awrade anim ne timi agya bibi biara ye biara na amane anaso ehumu ebeto ye biara efa woni amane ebeba anaso o kire ebebo biara ne se betimi atwe awrade anim a odofo ye be ye nhira ana no awrade ka kire Peter se Peter guasa woni wo hanom na benya nam o se awrade ma ye adwuma anadwo nyina na so wakade aye dey be ye na Bible so obuma nam obuma nam bebre odofo se oha anase wadwuma na ase ya adofo adwuma no ebeso ababa amen ubeye nhira Jesus woni wasefo nyina be ye nhira adofo amen so ubeye otwen owo awrade animu a ubeye otwen honhom a adofo entutu mepomrika enya abotre sa Zakaria nya abotre oni na yire nya abotre etwen awrade anim ma obofo no be se ne se watie wo mpaebo no adofo pa ba wo boni nya awrade na so ntie yo na so enfiri wa mpaebo no ho oso otie mpaebo de bia na mo ye boni na ede ete ye ho firi ne mpaebo ho se betima abotre ne abrabo yetime de awrade asam so de a adofo yede sa ade bia ebebusa awrade bia awrade no be ya maye o ni mremu yentwen se awrade mre na emrepa ono de ope e na oye ni ope e na oye enka se bia awrade wache yo ni pantimi ka se o awrade de ofa ne bo a onche obi abala no so amen epacha odin ba bia frefre hello na you come on papa enka obebre o na wo so what to say oh makia apom ti say Kristo adom ya ho ya pa na no pense da nyamia se so di enkwache ne den so ya da su tin kana mu de mu bisa ne kakama da abajuma na ayaye ni na tinkuto ne de mano na no pense ko so da nyamia se so na mo so o de enkwaje je samati se na mo so dia braye dani da nyame ka se ne hu nyame ka bi o se de kan ka se menti mo na ko ka mi minta na mpa 2 weeks ago me try menti me ro la she kan so sa kwa bra ma ba na mi ti ro mu no da nyame ase nyame shira mo ka da da kwanye sama ma de prayer na se I said me hu nyame ka in fact my speechless I have to be honest my speechless nyame ka nyame shira mo ko fanya mo ke se on fo mu fa do mo kwa do na da ne da nyina
mutum meka no kwaja ta men hwɛ ne nsi mi sa charge na de na mo anya no intimate sister said na sister Patricia kan e wo Yesu di madum nti amen makuya me patro we 1 month ni pa sister Patricia ka bia ma okra wate wo so ka niam mienu bi kira tiefo man na yanso fa bi mfiri wo wontini ye won me asa mokasa na wo eche kakra sao me say ka niam mienu bi a wotie the whole month no e kira tiefo na yanso yemfa bi geso fa nkoba ye bra mane de me fa film ni se o twen ade a e den pa me kai akwara me ma se mi so me na na kan se bi se me na ka se me de me ti me no na no pe na mo kan e de pa so ti me twen a enkudim ye de e di akire ana secondly so no de me ti na fa fu mu pa no ba kono no ana secondly so ayane ka se o ti o hu a me hu se de me kan o ti hu a papa bi no na wo pa ya me fa ma Acid Radio. ni pa sa wo ti kan se na wo ti hu a anya se bia wo ti hu ne se jamamo ne jamamo ho a e ko papa so ko tell me bi kan obi wa sama e no kwa na se fanyam so o ku ni pa na nti Christopher was here to see him free time and now. Honey, not the murder right. Yet, was here to nothing. Let sure, dear, say, and then I'm half a 10 and I'm at the sofa back or near this year door. No. If I don't be in so, I was here tonight and I think sure, dear. Amen. Makuya nyame nhyiraw pa onyame onto na nim kyerɛw ɔno ne yie ne wɔtie onyame nya wo kaakaifo sansa wo ka sem wo se ye bompa ya yanka se awurade ma ye nko sohwe mu ne yankoye bɔne onyame kaika wo se de be ya asem frama bi bɔ a sansa nhyira ne bɛba mframa bi bɛbɔ ansa na saa mframa ne bɔ a na nyame mo hu se ampa nhyira ne ye den ɛba nti saa mframa no ebetima ye bibibia nanso sɛ awurade ka ho a wobɛtumi ahodu that storm no na onyame ɛbɛma wahu na no onyam sɛdeɛ woatwɛn akɔduru kɔ so twɛn na onyame ɔma w'anim ngu ase da onyame nka ho ɔnhyira wo o Jesus Christ din amen makua ka asɛm bi ɔse ɛnyɛ sɛ dwamammɔ nko ho ɔn sɛ ɛno na egu nipadua no ho finti obiara de ɛhu no clear But Bible says, "Okay, John chapter 8 now. Or sa bra, omde oba dwamanfo no call Jesus in cheno. Oba na okobo dwaman no aye cheno na kere no. Omde call Jesus cheno. Say yes way. Asam this is obi yes ade a yensi ni bo Moses na aka. Hello, if I told you ba bia free. Moses na eden aka. Na won so say na eden wo kafa ho. Omo pe bia eden atoto na no. Bible says, "Was started church from wa wonye bonita no wanka wa modwaman da wa wonye bonita wase ehwa no modane da no mani enkwala aka omo hu nyina da dem se enkwala ni nyina akora mo ayede omo ye boni aja se enkwala ni nyina aye boni the youth now hello but odi ni ba bia free oh if I try why lines na eye train na wa ha 0032 32 bio 906169 second line 0032 32 bio 949081 and tell line is your WhatsApp and now bit my friend from Laika oh yeah outside the country 0032 492 075 Acid Radio. Nobody friend not young fat or call on that. What try 2 times? Yeah, channel. And the preaching, no. Yeah, channel. And the friend. Friend. To what some of my train. And train. Oh. What of what's afraid? Minimum line now of fresh sabri. 69 after 81. Say 81 so after 69. 0032 32 906169 0032 32 94 9081 Fred, yeah, channel.
Hello. Oh, yeah, but your fella back on my why. Yeah, train why. Yeah, train. And they assume be a free. Look, Exodus, Acts, and Isaiah. Into your train. Those who make don't give up. Yeah, train Sakoi. Some say, Yamu should be at the money back. Hello, Pacho, line on phone line, studio line, two, and your sound WhatsApp come. And near friend, I can bet to me, make a car numbers and Casa try the other one because I know the offer. I say, a bit easy. I'm my answer so 032 90 6169 032 94 9081 Omadi said over Fred. Now the old friend, Fred the other one. Now, yeah, be fat. Yeah, train. Why? Train.